Nana ampofochwa otonsio samandedua eye wanchi manhima enchi bia na wanchi manhene da pakemu teneye ne nananoma tenkonwe wo mampon ebema ira da sebo sebo nsu da kena na obeja no kwan na enra ene yensa kan enya ne ntie free wanchi nananoma tenkonwe se na hima atom yanti kwatam na asemere hosempa ede ama asante ene wanchi na ebusuan kokoni na nti na sede osi eboso ewo ho ede faaye no kakum ejine kokoni mu nti yenko wanchi na no matankonya na yenko tie sede osi ede nsemi etudwa Sabri na nakwakura nti semba ya amane wo fie kwakura no na nantim ni ade ye odisuye no ebeka cheme no na ba kwa mpacho na na ben na chame o dia wo kan sadia na no ato ye nkra ma ye bae no ayem na kakra na so de wati ya brother wu a wan sore no na wakadem ho no ade a na ni wiase a obaye osuro pa ya akrabo o tisa akrabo ato a obohu se wo pe ba bi di ni ti yafa nti sa bi mu waka na magi atum no ise ma akrabo osu ansana mahu se abrewa mpia na asemosi nti wada roma mayen kan na lintie akrabo so na nkasa ya ansana mahu se magi atum se abrewa atum no ampa etinye ti na yeku aboso kosu ayi hwahwe menyi watinye say ya mansa be hunu de meka no kure wo mu no ma etuo no enkasa Yedase video no na okohweye no kwakumo akwaba Ojusu ebromenia na ho to say twedi ampone na nanomada roma me hoye nda ya miase yakopie mu wo wanchi amanebo efiri ho banyede nchi bia ene ete da sebredi yete goso yete asokore mampon na no so yasan ate via kwantama hema so adi na chira kenten so yede akogu sisi wanchi ma hema so na no chese otina nanom dena ose kwaku didi kan be ma abusuan yakọ na ye ma omo yakọ aka wanchi de ehu se aka asante sanse ye nim de abra yewrada sebe o se ibo isu asante ma ni fato fom ono amane ne amamre kwan so ne nana eye nana anye tabreku the third wanchi mai hene okay ebeda pakem sene nana ebeda pakem sene nana ne dafom obeya amane ne amamre se yantoto na senti sede enka eto wanchi asante mampon ne asante mai beko akwa ya mana yefe no okay saa so na eto mampon oyede obae na ye nana ye antoa ampofechwa otosio samandedua the third wanchi mai hima ye mane demrifa na ya ma ye nana wanchi mai hine so yakwa atena nkonya ne etu ahine ne esi ahine ade hyebusu esi akonya bretu abusua aidi ade ewo wanchi susu ye mo mo yakọ na se wanchi betu fo ne di kwa konya se yeru adase bre enana no wo mo amane ne amamre kwan so enti bibia nkyere wo se asante no ne mutre ne ne no tukotena
amane ne amamre no yepese yesɛ ne ntine ne abɛka kyerɛ wo sɛ ene kura ye te regional bibia yesɛ ne aban na bɛ ne de obi tumi sa no nsamra ne sɛ wɔyɛ ahene enso sa aban ba betetete mantem a eno ne nya amane ne amamre kwan so ka ne de ne ede ne yɛ adwuma enka yewura wanchi mahene ntim bɛda apaka mu wɔ Asante Mampɔn wate aseɛ nti ne nyinaa so yɛnte aseɛ na die kakra de bɛtwa to wɔn so no ye na ade ato yɛ nie de nti ameka sa Asante na ade ato yɛ nie no sɛdeɛ wanchi mahene timi so a ne dɔm firi wanchi eba bɛyɛ amane ne amamre wɔ Asante Mampɔn yenim twaka ɛda ɔne yewura das brɛ wɔ sɛ ibɔ nso ntam nanso amane ne amamre so ɛyɛ ne nananti ɔbɛyɛ amane ne amamre firi hɔ wɔn fa wɔn jeje ye ne dede wi ankrɔfoɔ ye ne wɔ akyiri sese Asante yewe ne bo ne yewe so ɔno so hyɛ bo no ne mpatam wɔ na badu kula wɔ wanchi akyi ɛyɛ Santehene dia badu ɛyɛ Santehene dia me hu ne sɛ amane ne amamre die na nanom bi ɛwɔ bo no nsɛm ankrɔfoɔ ka ne ntimi wia wɔn de bɛyɛ adwuma sɛ amane ne amamre die ne amane ne amamre kwaku sɛ akonwa wɔ ha amane ne amamre mu behu sɛ da bi me betena ase no tetene ye nananom se ye nananom we no ye nananom se ye soa no we nim akonwa we to wɔ ha no ma na yi to a ye ne yekoyi se ya ye wura wanchi mahene ntumi anto sa ne ma ne dede ankrɔfoɔ ye Asante na ankrɔfoɔ bi pɛso bo force wa pa asɛm ma nkuro bi ne Asante no wamfa sa adwen na anhye ne tirim timi bɛda amane ne amamre di wɔ Asante Mampɔn a saa so na bere watia ɛda fam nsusu no megidi sɛ yeni na nanu mutirim nanso de obeye ibema enyina so aba aya yegidi so oba bese Santehene ana ye na Asante Mampɔn hema ani na nanu matena nkonya wa Asante Mampɔn de oba bese wo mo sanse abusua ene mu atere ne nananom no na ne nananom so ne wa Asante Mampɔn ti bretufo a ewo Asante Mampɔn ade ato wo mani abusua wo twe ne nyina nti mo nana avanse mo nana ene da fo mo nti no ede na mo nso mo koye de ayede ede ahye ne onyam we di adisire die sabi mano enuru ba bia nanso se ede amane ne amamre ba ye adwuma de ye nana wanchi mahene ba ba ye no saa na yenye emfa ma wo mo na emfa nhye wanchi man na emfa nhye Asante ne onyam na wiase hu ne se Asante yenye yi mu amane ne amamre emfa wo ne ba bia kwakoto ye be kwa ya ayede afiri ho no se yewura eye na Asante ma te se bi mu na mafidie no so ka na wanchi mahene ene se bi achiame ye pe ti no beda pakam ono so beda pakam ni nyina ye nkeke hu no eye amane ne amamre ye ntoto na se untumi nyi mfirim wanchi mahene na sade ne se na Mampɔn hene bi obeba bia ye ne nana a ohunu se ne nana no so obeto o hyefa bia utimi tena pakam bi ditirimu de sanse ne nana na ye den ewo honom Mampɔn so ye ne de bi amane ne amamre se wanto antwene ne obeye ya wo ba bi a wonte wafuru pin akotena akokwa yi se bi obi ma so di wonkwei onti ase apeni hunu fantena won keka hunu yenti ameka tan se wanchi mahene beda pakam mu ye Asante Mampɔn krofo dodo na ede ayesiri hehe ene woni yewura ye pe enu nti na obeda pakam a ya nya ne hwe ne eya amane ne amamre ne wo se wo ba ne obeye di firi honom enye se bi woni Santehene ye pe na Santehene se yipa na oda fom na wo betena pakam mu so ono ne ye wo nana na wo nana no e wo do san kire no a wo nana no wo wura wo a wo tenchan a wa fa nsem na to wutima o keka hunu no e wo se wo bopini sa ne ma we na wo hwehwe bo firi akiri ansa na wakasa de bia makase nipa bia wo se wo yo ho se obomofo hunter udun wulam na se bi gi chechira ye ntutu ne preko ye pomatuo ehwe ba bia de kora eba abo ne yekum ne ye yekum ne nya yi ansa na wato otuo asemba pebe bi firi botaye die nti a oba obeye sa ne ma ne nyina na wahwehwe mu ye de nya no nti ne betena na abusua ne beba o mo ya akokwaku na yasere nkwatenten sedi amane ne amamre obi wu a yentimi nse kwara kwa no na bere wati adafom nanso anya bere ne nana so dafom a wo ye ne nana do tiye na na wo se ye de sa de ne be dan no nti ne wo se abusua ne twen e ma okokora ne nana ye dai ewie oba ya bebo amane ana obi wu so wa akan ne Asante amamre mu no yesi nipa na ekọ na wato ye na nanom no saa na yehu no ebesi na saa na Asante fo ya mane ne amamre tere ye to won heaven sem ne yetirim ye ni masama do ye ni se wu abesa akoto adwuma wudi ni so enu nti na obi wu a ye di tuo ekasa ebusintwene
Emma ewiase ne oman na yetimu ne hu se da bi obi ayedai ato nti saa mamre na yehu ofi hono no se jesi tutu ansa na yaje adi fi so mo to no bi ayi ne tuo ne kasa ya twene kasa na ansa na omusu sese bi mpreduasa wona na kwa akura kwaku kane no na yehu ne se bia ayefo kane na nka yiradase bre akura dotie nka akura nka hu bi yedai wase because wo ma me aka kire wo se ye de nipa ti ene sie nipa wo sa bre ne wo nko usuro se obewu na de kwa ya nko hu wo mo edwane ahomache abrafo dwagu wo mo so mo nkoda ye dwagu wo mo si ya hu bi nanso ya amane ne ya mamere ene no santehene wo tumfo se tutu otoso mienu kasa preku okutware yasuo okugye aman wakwaje nsase mpempem nimdifu aka wa asase su o man Ghana mu asantemamu etiri a esoda ye pama asanteman ono na abese sasa ne mani nyina ama na asante amane ne amamera ye fa wiase obi aye dai esua kane obi wu no ye dehye a ye wo twene a ekasa saa twene no nti wo komanhia na fonton from ne ketenesi wa mani di anyim wo so kwadum ne ayi esisi wo nyina no eye nkasa na eka nyene de twene ye wo de ebodi atem ye wo de eboyi aye ye wo de ebodi kansam de sa obi mrane ye wo de ye ba ekire se ye ka kira mansan se wo wuo abakuro ni mo abefa nipa afirimu ye den ekọ ene na sa ne mani nyina ye nsua twene bo ane ye namo ne de ye sa biala twene bi ye bo ane ye sa nje na na amacha otumfo fonton frohima na no ye ni di nkomo no wo se untumi mfa chele wo na mpapa mechina fonton from anim ensa da biara da aje se yewura ana wo no na ye di bere na mano no ene betima yesa untumi nsa abra hanki ana se bibi entoma bi ye da ekura wo aje santehene untumi mfa fonton from nsa abra bibi kura wo ntintwene ne bia wo de ye da eye entime ahimfie bia no ansa ne kwakoba yewura mampon de sa de siye ebra yebese eye yewura wieye no na wo se yese wo man no yekwase wo man so amampon ma ye nyasem wie wo se twene ne tuo yedai ekasa ansa no man ni nyina ye wo man mi sa ampa ye hini wa yedai watofom ye na eye samandedua eye wanchi man hima na na nto ampofro chua a otoso miensa no wo ye wo hima o ye dehye sebi wato a ye ntimi mfa nto ya no amane ne amamere na nan gusu disu besinde anu nti na ama wo man we na yetim se Ghana no akan no sebi yanse da nto ya amane ne amamere no dodo na titiri wasante anto anyeden antwene ye diso ema ne yeyie enti abere bia ode hye bi beto no wose ye bo ohene ya sebi oda kuro na no man kuro mu ana amane ansa ne de toso ya ba be se atena nkonwa no a ewo kuro ni mu no ana omo katu ahene ne yesi ahene no ya bese so wa ahemfie ho ye wia amane ne amamere kwaso ya fa twene ni tu abegina ho akasa won se papa yi kasa wo se ne ma yenti etuo ni kasa so wampie dia se wampie dia sanse se ye uti etuo enka ena ewu eyeden ebo na ya bere wote ofia ehu bo upie be se ne tuo di eden efrehin ne se tuo ana akorabo ebeto na wahima ntumi ampie dia na se wahima ada wontumi nyeden ensole anu nti na saa amane ne amamre ne nyina abre bia ekoso abre bia odesie bia na wahene obrempo omanhene bia bedai ebeto no eya amane edawa ye gyae ya edimusuo betima bere wo man no nti entumi nyaaye kane ne yenyira nim se akora bro de unya giten anu ana obi asuro enipa ne hye obepia pe bia adwane adai afa na giten ne esintwene mu etuo akora bro ato am yesintwene so na sa abere wati ntimi ampia mehwe die nti antwene ne akora bro di ahim kane ye kokko a ye di ntwene ne ye di samamo ne ye di akire asafo na asafo no etutuo di twene atwene ne bia ye tini yesi ukrom uyirefi ukrom hina benya sa kane no wo kwa ekowe na mo kwa mo twene we kasa na mo de yedai bia no twene kasa nti twene ne nyasi na wampia yes wono ntokwa na ekwa no wantimi anyedai wantumi ama wato eni egidie mu no wode hye bi wu a egidie mu no askan ne asante egidie mu no ye kire se wakokko no wayedai wato kotwa na sa ko wati ase tianu nti na abere bia no twene no
yisi twene so e ma akorabo so ekasa edadi ma wiase ne oman na yetim no so hu sampa afedie akorabo kasa aye no obi agba ba bepini nemom ya bere watia de ye hu ne ha bi wada wantumi anyeden aso na se wo kasa no ka bifa se dihye wu asa na ye no na je sa adihye no obi o fi ho bia na se one ati nkonyo so nko ha dihye bia no ye ni de hyeketo wo ho ye wura ne kan ya chia me so ne se akonya ye de ma wa wo ba betena so yi umu ne keto e be ye keto ha ye den ama wo ye ne kese e be ye kese ha ye den ama wo konya keto ha ye den enim dihye keto so nye den enim fa wo ne bre bia wo sebi enya adihye nyina na betima nya adwa no so ha ye den akotena de nanso amane ani amamere wose ye made wo no wote akonya nso wo saa na de no wo ho no dihye no wo ho no mo ye be yama no nemom ya ye wa abonte a ye nka de hibusua no ho de eno no kane no ye de efunu no to wokobo kuro ne hene amane na hemfa na obesi kuro ne hene na be kire se fa ne kwa ha fa ne kwato ya sei ana ameboa na dihye de o makoban mu enti kuro ne hene na be kire se fa se ye kodie baby am betime anya amana betu bia muntu na mfa no kosie no kra no kwa adonsa snap ne ade ade ne ko bisa ne akoma wo asase na wo de wo de hye na edai ahye mu wo honom enti nye obia na ye ne sa ne mu ma de hye wa nkonya no ho de aya asade ne amamre ne amane ye wo se titiru pa de dimu ani kwase ye totwe ne ye wa betena akonya no so no unya firi so se kim na wo se sa de ne ye Emma nchirima ne wona keka ho nyina so sampa sei na ato ye nananom ana se ye nananom so akokon akwa dai asa akoto sanse wo hene bi ato a ye di nim so wakwa akura no wokokon na kum no wadi kun no waye dai wa firi mu tie gidi no ye nana antoa ampofrochwa otonsuo samandedua otina nanom sabri yema adehye ene mpanifo a omo wanchi nyina dakena aha ne de enkomo twetwe nyina besi de besi wo bia na hye bi ombe bia soso ye de bebrem ko bedi akona ka me ho e wo studios ha oyi kai de pictures e sponsor Top Solo Electricals and na face soso acoustic to mo na boyen ya edidwumedi ahodo nyina etumi ebrewo for adwenche to honom medin dia tesem ne kwaku ye mamo mo anitia adehye